Sɛ Nyame yɛ w'adom na 2022 no a wɔka no, sɛ yɛkɔyi wɔ asɛ flag bearer na sɛ wobɛdi NPP anim a, we just want to see. Because Nana Addo deɛ, I'm disappointed in Nana Addo in that way. Nothing was changed by the laws. Mmerɛ bia no wɔ change yɛ. Nana Addo atumi asom Ghana ama Ghanafoɔ anya free education. Wɔyi kwan papa. Nobody can change that. Nana Addo nko ara n'aba mu na wɔyi kwan papa. Ɛnso Nana Addo n'aba mu na korɔ no kɔ so. Ɛdi eti na meka saa. Wɔbi te office, Nana Addo ayɛ free education. Nana Addo, instead of sɛ wɔde mmara bi bɛto ho na obi nkɔ school nwie ɛmɛ free no, Nana Addo agya ato hɔ ɛna nkɔfoɔ te office ɛna wowie school a, ɛnam sɛ ɔkɔ ne firi nti wɔbɛ charge wo school fees nyinaa wɔ saa office hɔ. Wɔbɛ charge wo school fees nyinaa ɛwɔ saa office hɔ. Nti ɛno deɛ, mene Nana Addo yɛnyɛ wɔ kekuraa saa mmara no a wɔbi te Ghana oku nipa, wɔbi akotwa abɔfra ti ɛde ayɛ fridge mu, ɔkɔ dɛm ama abɛyɛ saa abɔ no ka. Mmerɛ bia ne wɔ protect deɛ eku no, mmerɛ bia ne wɔ protect deɛ ɔte ase. Ɛno nti n'ano yaa. Monhwɛ deɛ ɛkɔ so, monhwɛ deɛ ɛkɔ so wɔ social media so. Obi tumi fa ne nkurɔfoɔ sɛ yɛnkɔ obi fie ne yɛnkɔ bono obi ti gye sɛ Ghana obiara deɛ ɔpɛ, polisi ni yɛ deɛ ɔpɛ, soja ni yɛ deɛ ɔpɛ, citizen yɛ deɛ ɔpɛ. Nti Ghana ne yɛ tim no deɛ ama Ghana ne yɛ peace no, yɛku ɛku free, yɛku ɛku free. Wokɔ dɛm a na wanya panyini bi o, ɛyɛ me nipa o, ɛyɛ sɛ ne yɛgya wo. Ɛno deɛ, me ne Nana Addo nyɛ adwene. Nana Addo baa no saa akɔm yɛ no a wɔde yi kwan, wɔde yɛ free education no a wɔyɛ kurom mama nneɛma bɔne kɔ so as a lawyer. Ɛno deɛ, me ne Nana Addo nyɛ adwene. Na nka Nana Addo tumi yɛ biribi a, nka nyɛ ne sɛ John Mahama abɛgyina hɔ ɛkeka deɛ ɔkeka no. Nka nyɛ ne sɛ NDC foɔ atwa T-shirt ɛde aba abɔnten ɛkeka nsɛmunu kyɛ Ghanafoɔ. Na Ghanafoɔ na mese short memory paa, adwenemuka yɛwɔ bi. Na nka ɛni short memory a, na nka deɛ ɔmo yɛ kyerɛ sɛ Ghana ni baabi akɔ wei na ɛbɛyɛ Ghana yie no. Mo kyɛ video no mo ɔmo wei mu na ɛbɛyɛ Ghana yie wait ɔmo nsɛm keka yi. Kevin Taylor aban na ɛbɛdi Ghana so a yɛtɔ maama ama Ghana nya peace, Ghana nya ahotɔ. Masa, what are you talking? What are you talking? Kevin Taylor wɔn mu obi ayi nti wɔbɛbu Ghana fo, wɔbɛbu mo. Sɛ menya nfi mu obi a, wɔbɛbu mo. Yɛ papa John Mahama mu obi a, wɔbɛbu Ghana fo. Ɔbɛsa aka kyɛm se na ɔno no deɛ, ɔmfa Ghana fo nyɛ hwee o. Mu na fi sɛ ɔka kyerɛ sɛ wa yɛahwe nnompe mu akyikyafoɔ mu busa mu school fee, mu busa mu pay a, na wɔkeka no adwe kyerɛ mo. ɛ ɛ saa nursing training foɔ no alawa naba mu a moyɛ alawa naba no, mo wura fi de dwama ama ka kyerɛ mo ana. Short memory no deɛ, Ghana ni bia wo bi. I tell you, Ghanaians, most of Ghanaians, short memory, short memory. Some of you na yàmà nkura nkura nketenkete bi akɔtena. NPP, be very very careful. Na moantie, sɛbi moantie, yɛbɔ mo akyiri kakra bi sɛ montie mu si ei, me nua, wokuro mu nam, wokuro mu pɛtɛ di wo nam a, ebi ka o. Wokuro mu pɛtɛ edi wo nam a, ebi ka. So some of the problems we are facing now na ministers ni ayi deɛ, wɔn mu nya nkɔ kɔkɔbu kurom fɛn na wɔn bɛkorɔ, fɛn na wɔn bɛkorɔ te sɛ akokɔ aworo mma na wɔde n'agya kɔkɔbo na wɔso wɔkɔ aba aba abɛto so anaa pampansrada ofie na wɔso wɔkɔ aba aba abɛto ne nkosua na akokɔ no wɔkɔ no na wato du. Nti wɔde 10 days nti ɔbɛba n'aka duo no, wato du aka ho amena ayɛ duo no, wɔbɛba na ka mu ayi o. Ee, ɛnea wɔn resign, ɛnea wɔn resign, ɛnea wɔn resign, ɛnea wɔn resign. Wogye aseɛ, enipa no bɛyɛ ne ho te sɛ sɛbe nwonwonan bi saa asɛ ɛyi ɛhɔ na abɛhu. Now we are paying the price, and this lesson must be learnt in all ɛyi na yɛn nyinaa yɛmfa nsuo nyansa sɛ sɛ mihu yɛ anka wokura nanka wokɔgyae no a, wosi agya mihunu yɛ anka wokura nanka na woagya nanka, afei wosi mihunu yɛ anka. Ah, Enti na ɔde Yakubu saman ehunahuna Nobi no, na agyere sɛ Nobi bedwane. Wanya. Muhu deɛ citizen vigilante yɛ. A new form of citizen vigilante is in the offing. Me se 2023, we are all here. Asɛm yi a meka yi, mo record mfa nto hɔ. 2023 ɛne yɛbɛhu the true character of what will happen in parliament. Wokɔ wei, yɛ approve wei, yɛnyɛ wei, yɛnyɛ wei, yɛnyɛ wei. Ɛhɔ ne yɛbɛhu. Wada nso so na wo nan egu abɔnten, wada na wo nan egu abɔnten. Yɛbɛdɔ so yɛn, and indeed yɛbɛdɔ so yɛn, yɛbɛbrɛ. Nti ɛno kyerɛ sɛ appointees ɛda nso mi ka sɛ appointees no, there will be no leisure for them. Sɛ appointees ɛwɔ Akufo Addo second term yi, mi nua, wokɔ da biara paada no a ne yɛ bɔ no. Ɛnɛ mesrɛ mo, mompɛ handkerchief yɛ a yɛde bɛpepa fifiri, mompɛ tissue a yɛde bɛhem. Sɛbesɛbe apea ne yɛahwie agu yɛ so. Ɛnyɛ agodie. Yɛmfɛ di da biem, yɛmfɛ mpɔsu yɛ ho, because deɛ ɛwɔ hɔ no ɛso, deɛ ɛwɔ hɔ no so. Ne yɛka nneɛma yi a wobobɔ ɛde fa NPP ɛne NDC wei mu ne adeade, NDC koraa deɛ yɛ anamika mfiri ideological background biara o. Ɛyɛ coup makers ɛna wɔn hand over, ɛna wɔn kɔtee political party. Coup makers yɛ pressure aba wɔn so, ɛna wɔn kɔte political party, ɛna wɔn borrow the character of Nkrumahs and then the Busiais, ɛna wɔn di bɛwura mu. Nti afei wɔn sɛ Nkrumahs no edwane, wɔn sɛ yɛ pam wɔn, wɔn sɛ wɔn believe in that ideology. Nti Jerry John Rawlings ɛna no ɔso ɛyi revolution, ɛna ɔde nam, ɛna amanfo ataataa no aa na onya baabi nfa, ɛna ɔde bɛbɔ wura democracy. Nkakra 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 na obi gyaa na taataa yɛ na kyerɛ sɛ ɛte sɛ ɔkra a nkraman sa no a wakɔforo dua so wɔ. Ayi, afei nkraman no twɛn n'aseɛ, twɛn n'aseɛ, twɛn n'aseɛ, twɛn n'aseɛ. Ɔkra yi nso ɛkɔm de no so ɔno toto bɛsi fam. Afa wɔn nam. Afa wɔn nam. Afei ɔnsi. Eti NDC ni ideology bia, ɛna NPP nso ɛyɛ center right, wɔwɔ ideology, wɔwɔ nim deɛ wɔɔpɛpɛ. NPP nim deɛ ɔhwehwɛ, NPP nim amamuo bu, onim biribiara yɛ. Sustaining power is NPP's dilemma. NPP deɛ, ne problem nyinaa no, how to sustain power. Ɛno na ɛden, how to sustain power, na nyɛ adwen, nyansa, nimdi a yɛde hyehyɛ nneɛma sɛ yɛmfa biribi mmra. Ɛne ɔbɛnya bi sɛsɛ yaa abu so, abu so, abu so. NDC ba, NPP ba mɛmuo mu a wɔn mɔki nyɛ bi wɔn akɔ exams a wɔnsua o, wɔsua n'adeɛ no, wɔte nkyɛn ti wɔaba no, wɔde bɛ bum. NPP winning 2016, ɔbɛ nyinaa no onim ɛ tɛni obesi ahyehyɛ economy no ɛne ade no nyinaa ne kura no o. Eti COVID-19 no.